for de but obia de ene de na mo asantefo no a mo di abonofo na atem na bebe ma men kan sam jo o peso o twe don ko ba fia yen kan ye ya asantefo no a o mu bi no mo agimi on say wode atemdidie ne ma asantefo mo abusia enane ye decode na me decode mo message ne nko na adwenim mo kan kyerɛ ne sɛ wɔn pɛ ne ho asɛm na wɔn pɛ atemdidie bi ne aniamo ho kankan bi ana ɔmfa ne tiri ho a ayɛ sakola ne nyinaa ntrɛ baabi na onidi na ɔmen na onyi asantesɛm mfiri na adwenim na ɔntrɛ ne baabi what you say one turn the baby because adeɛ na wɔyɛ no yehu mane yɛ na adwene sɛ na adwene so kyɛ obi o ɔho atemdidi a wɔdi yɛ o yɛ hwɛ han na sɛ spaki moto na ayɛ na baba gyina ha baba ka sɛ ɛna asantefo mu adeɛ Mima wakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. So when your first time any of modern subscribe, me notification is so send anytime bia ye di video betumu no. Won son sabe kan wenye bia share ushawia comment fa ho kire wa dwen efa video no ho abusua like video no na share emo bia so enye bi nhwe medase bebre abusua Mmrantiehene abusuafo wo the warning chechereche pa na abusuafo wo de ma Evangelist bright abusuafo se munim Evangelist brighter abusua wo TikTok abusuya o kan sembebre den ewo hon otufo pa ewo TikTok hon ma che se TikTok wagidi ewo ho pa na Evangelist edin sembi ebetu dwae no ana aye den ahye Mmrantiehene ebufu a kire se won man warning din pa so onye den won hwe yi pa Mmrantiehene se Evangelist o pese wo ye ne ho nyansa bi na abusua eye ntoko a ekoso wo social media between asantefo ene domafo no o pese o dane ne se asantefo eye demonic ana domafo no ye den eye angels o se ntoko no abusua enye asantefo na ye den ehye ase na momu no domafo ene ye den ehye ase ewo Mmrantiehene Ajimambedu ehye se wo ye den wo ka na bakwasem a na bakwasem no abusua o ka ya ebekika asanteman abakwasem nyina abusuafo na sansem ni nyina nokura bia anye den ennim na abusua Evangelist se chese amanfo send videos bi ye den ebre no a wo ma warning se wo mpese asanteni bia be den ebe send video abre no wo mpese domani bia be den asend video abre no na abusua de ama Mmrantiehene buafu ni se Evangelist bright abusua wo kan sem no a asante din ana oye den odi kan eka ewo mmra abusua ntokwa no ahyase no nso no enye asantefo ana ye den ana hyase na emom domafo ana abusua hyase nti se kobas wo kan sem no de asante din be di kan a na abusua wo koma na koye se asantefo na ye den hyase ana asem ne nso kan no abusua wo kan ama na koye se asantefo ana ye den edifo nanso no abusua ensem no enye saa enetie ukọ nsem no mu abusua Dormaa kura eba out ebebo nkofuo bi abaso a sankofo no omo ana ye den etumi di otumfo atempa enso ajasa no mani nyina honom eye den ebeka de asantefo eye ewo mmra abusuafo omo ehye ase so omo di atem no eye domafo eno ena Mmrantiehene wodi warning kese ye den ema Evangelist bright say wey eye the first time ohun say wo ye den wo ye bibisa nti warning no wo de mano say so okoso eye saa ene edi obetie no abusua enye asempa warning checherenche ana ode mano abusua momienko ni enkotie Mmrantiehene sama yi akasa on
na aye the first time our day kasanie na me nkonija eso emfama no me pese me de nyansa bi eka ni nyansa owo ho na me kire ni o mabi so mai ba be hyase a wo kasa no na me nim se bi a wo de pepeyo o be ka no kore na emom no mai kasa no wo de tie tatis bi a o yusu ye tie enoma bi a oba be yusu ade bi oba be yusu wo de wo ye nipa wo bo hu se mai we asema wo kan o shedi nkrofo bi na wo de aka na asem but sama we papa we me show wo ye panyimu mi hu se wo ye panyimu mi hu so akasa saa die we bi da but ye na ye asantefo ne ye smart o ye smart papa me ka kire wo ne asantefo ye hwehan nanso no sa asantini kasa wo ya ade a ebeje wisem papa ti asemu ya me ka kire no muntie asema papa ne di tudwa na onim na tag no mahyere na mantwe ne din me na mentwe ne din ono a moya videos ahodo na modidi na Dormaa tem. I am telling you, Nana Otumfuo is not on so was starting na asem no wase mu a moya asantefo na modidi Dormaa atem no me ka asemu ya kire mu on sene a wadi kan di asantefo adi kan wanka Dormaafo nanso no wodi asantefo adi kan sene ebeya na asem beye de sene ebeya obi ti baabi a omusi o asantefo na kofa bai wo uti social media iso papa yi me mpese me con hard your first time but ebia nimdie bia wunima me pese me de kan wo de no fatu adwirim akora tu panyinifo mahu se wabodwi sefu enwi ye kansa adwini fitaa na emom no obayas na wo ye no jai mi dikodu we me ban coded me ban boko because your first time abusia wo de yenti asema papa na eka not happy at all for no moya videos ahodo na modidi na Dormaa tem. I am telling you, Nana Otumfuo is not happy at all. Papa, I was say enka wo beka no. Udi kan bo omudin first. Dormaafo a mwagimie no, mo a mudi Asantemahene atem no. Asantemawura atem no. Say ni. But o person asem ye de nti no. Wodi asantefo adi kan. Asantefo na enye. Yentie baby. Na wono ane kasa no. Oba be kan asembi. Onie papa ni nie. Amfa ne kire mo. Wonie papa no onie. Sa papa no onie. Asema oba kan wo ye bias papa. Na open asema kan. But baby o de kofi faye no. Oba kan ni o ma mienu. Unim say ye wo first and ye wo second. Die o shase en fani di first. Na di o shase second no, wo di na kwa akodi baabi e wo so wodi. Untimi mfa obi a ono no shase second, en fani me di first. E ma wo asem ma me yede. E me ka se asantefo na enye. Wo papa we, wo pese wo shedi asantefo a wo bo. Me show. Your first time. Intel my din ya me show. Once we my melody ama wo, my call down to the earth and I'm the amount. Because I dreamed out him no. And yet so why hwe ya etwaso bi ma unhu ni sa. Abusia wo de muntie se na o sha ase kan. Mo ye videos ahodo na modidi na Dormaa tem. Aya na che se wo de asantefo abedi kan. Se asantefo na mudi Dormaa tem no. Nesa akoye se obi a mekan yo ye ne yakwa kan obi so ahu wo de abedi first nti ye no ye ne yakwa kan wo mu enso me no mi enu ti social media isu da ben na ye hwe wo mu a nsa ne ye soso enso on se ba asem ne de
What the Asante for be kind. Nana Dormaa tell me. I am telling you, Nana Otumfuo is not happy at all. Mo videos, Eddie Nana Dormaa tell me. Nana Otumfuo nya happy. Na mo so abonofo no a mo videos, Eddie Nana Otumfuo tell me. Nana Dormaa, he is not happy at all. On say papa we, o yusu na adwene bi wo ha o. Obia ne abonofo nkontokwa. My Evangelist one bright me decode asem no. Ama wo design nyanse we e de account de ho. We me ba ne boko. Me enye se kwa na me video. Enka me TV fa wani ho pa. Na emom no gina somdwem. Na tenas na dwene ho se asem ya me koka no social media no. Na wo se ka me hwehwem na me hu nipa kora wo sha ase. Na wo se me hwehwem na me hu de ekoso ansan na mabeka bi. Yantie baby. And will be solely yes or babe can abakwasem. Empo kura no can video nim. Adena maya mo se mo kopem mo asem na mo beka asantefo na agimu nsem a afina mo de asantefo adikan se asantefo na enye ti asantefo na ayi se hey papa yesterday kan de no kura ne da ho no fato ne jai se wo de asem ne nwanwan a wo pese wo hie di asantefo on se o de asantefo di kan nti o de Dormaafo no so eba be ebedi tuo na akwesa asantefo na ekokan ye na Dormaafo nso aba ade bia odi obi di kan fesa na akwakoye se wo no na hya ase ade na wo de wu nim de o hya ase na wo ma meka na wo mfo mu ni first na wo de asantefo na edi first we me de atofo mama e o first time ebuo a esefata me de amaw na emom na etoso biem na yo ho se eje bi ebebo afa otrum no papa wai ye steady ewo ho na mumintie asema wo ba beka not happy at all because mumu bebre won mo a mu firi Dormaa ba mu wura yimfie da mumu bebre won mo a mu firi Ashanti region ba mu ko manhia da because masefo ni akonwa wo fie ho adena mo create problems there ma ahemfomie no way and me afi way wa wo ya santini na be send me atem on say wasa de asantini asa di kan ewo the next ade bia wo ba bekan so mo a mo ya asantini a wo de asantini a wo de video bi be send me wasa de asantini asa di kan wa adwene na ensu nche obi a o sa man game na wo play no we me da chow e coded e na me de bre wo me ball kokose opanyi kese ye hwo emfa ho metete emfa ho mo fole wa bodwe se tentenentere na e wo ho no mane wo ho wo hwe na eje ba betoma kose nsuo fa kosim jaade wo ye no ade na wunim se wo fa Dormaafo ni nsu ni kan o be kan tem didie no de asantefo enka we nka ne papa mu no enka fa Dormaafo nsu di kan e wo video na wo kan se wo mbese na asantefo na se ne wo video unye ni papa we ma ba ni code de ama nya sa pa de a me hye me ho so se me mama no ntia na emom no nyansa na me de ma fa kan de wate ba wo ya santini na be send me atem a ye di abonofo na ye bonani a be send me atem a ye di abonofo atem bia na block o me mpa bibia tie me also for papa next time fa Dormaafo ni dikan emfa asantefo ni kan nti so obi behwe na obi adwene nso a ebeye ne se bi asantefo nye asem na wo gina ho a wo kan na wo so wo pepeye na wo beka no wo di wo time push otirim ene de your first time e ade bi a matome boss e coded na me de ama wo so for bright e coded se Evangelist bright as say e coded na me de ama wo pe oba bi tena
wo hwe na asem no ntimi nka ne yi a na obeka ase na tena baabi we esi a mepon because me kase me di akire na me di kodu akomu pa wa hwa me kase etia pe baabi tena papa panyimu a wabodwi se afu nka no kore saa dai o ka se yankura na eti social media so on also for bright me ya wangrani me ya moshini me ya malini obi a wonim na se bia osole na me ye weni oboa woni baabi owo che domafo no omu di misuro aka wo mu ho ahye obi a wo ba beka baabi a ofiri ena me ye weni oboa man friend go and see somewhere kona gogo tena baabi ubusa domani asema wo ye die be ni a obetwa ntoro se wonye domani wo ye hu ahwani onjini wuni o hwe baabi wode kwane nam nipa ba ko o so ye we ada nipa for sebi eburu Evangelist bright sebi eburu sebi tafrache mi busa wo baabi a wo bobo ne ye na ye nim se akanfo de so obefiri ha na se o maame na o papa efiri ha na so mu firi ha o nkwa wo bokuru a wo do makomako be 5 e wa ha se na se mema dodo sei e na o maame eye bibie question na mi busa wo aya mo mfa no kore nto baabi a no kore da on sa wonu kore kan wo ntimi nkan ntino o nkwa so ufiri wo ye nipa be na se nipa dodo sei na o maame dai question na mi busa wo nya tem didie mi busa question masa anya wadwene se wabodwi se wo abodwi se ewo afu adwini tin wo nim nyansa che wo bi o masa jawo tai no ye kase mi dikodu ayi na mawa jadi o chechere no wo sole ana na mi yewe na mi firi ha na mi firi o firi hen muntie ba bi o no nko abonofo atambia no me block me mpe bibia tie me also for bright me ya wangrani me ya moshini me ya malini me ya mononi me ya santini I am for all yani obua papa on baby a wode asante no kohye o hihye ade na wo hihye bani na no wantimi amfa asantefo ankode second but all shen agenda na se no wode asantefo ne di kan and wode ye ni damage control but all hihye baby a wo firi no wantimi amfa asante a medi kan o wa dwene nsu nchen obi wode asante akohye to che mi di kodu ade ne de ama so for bright Evangelist bright so wa body self dwuna enu nche se enu utinwa yesakola enu nche se wanyini ntino unkwa na nim nyansa wo wiase mu enya unkwa na nim nyansa wo wiase mu we eye decode na me decode ade ama wo edu a wo your damage control ni nyina no wo di asantefo ne di kan wa your damage control ni na awie afi ye behwe baabi a wo firi ba ya wo ba be kan kire se wo ye we ni wo de munyensa ntie enkuro na wo bobo no me ye moshini me ye malini nipa ba ko abonofo atambia na block me mpe bibia tie nipa ba ko onji ni wuni ntino ontimi nka baabi ba ko a wo firi yensu ye ni mpefe se akanfo de ada se o maame ebe firi ha ana se o bapa be firi ha ti so bapa kra yetogu ni krampo a ana so papa ye no ni a definitely bia o maame be firi ebi a Dormaa ana se asante ana se ha but untimi kika kro ni nyina mom se wo ye ha na se nipa dodo se ne no maame ye bibie munti asem no otrofo bia no ba bia o ba betwa ade afa munti me also for bright me ya wangrani me ya moshini me ya malini me ya mononi me ya santini I am for all yani problem be any ho meba why na meba mo asante hwe so hu chade bi okuta agenda na wode ba agenda na wode ba ni na ne say obeye life no
okuta ne plans say we me ba e wo se me to fa na me to fa na me de fa na me de be sim finfini na me ma asem ni lukusi asa de me pepepe yo nanso no at the middle of the conversation no of the video no ananse ni program na oye no oni motive ni na ne say oni ni pakwa wo kan dia ma no sofo your first time dear say your first time and ke bia nka wu se ba for me yesi yo kami ba ni jaso de ba papa ke beji wunsem ka woni beje ho pa ka woni beje ho papa awo wo man kasa awo wo na me ka asem bi na akire wo obesi the next topic ni so no o de asantefo na sa start ye obubo kro ni de o de asante akoshe to but the moment bi obe pija different topic bia no na o de asante start wo de yensansi edi ni so na yentoa so wo hu ni pa wo sa de umbe start ni asanteni dia abonofo na ya bonani abesali mi atam a ye di abonofo atam bia na block yo na mpa bibia tie me osofo bright me ya wangrani me ya moshini me ya malini me ya bonani me ya santini. I am for all. Any problem be any ho. Meba, why not? Meba, more asante for no. Mumubinum eka. Edi abonofo na tem say. Abonofo kasaye. Be. Mami kasa me nchira mu. Mo nim yansa. On say what do what time de buy. But Evangelist bright wey ade bia eye kokobo na mede ama wo eni die bia esefata because your first time e bia na nyansa na wo de kasa no na eni wo sa time no eni ntimi de achew yet social media yi so na insane na ye generate bebe ne de ba ya ye de to eye Dormaa force enya abonofo so eye Dormaa enya generate ye de ma wo mu mene na prempe sa tam no kwana beef na akona nimu a metima yi date na me kan be kasa na egifa ba bia obi ansusu no I think say me nua panyin na prempe na edi kan de yi ne bae akọ wo dwan pa apu me sa akọ wo dwan pa ena ono no genuine ade na me so me ba na me so de be wo mu na efaye na asantefo ni na esu mu na ye trendy ade no because ye do so chen mu na ade ne faye nti ade ne faye no na nsia o but papa we na gender wode ba ni nti woni nipa kro oba be kana asemo woni wo mu oba be ka tia wo mu nti no pe ba bia wode ade na fa na wode anwanya na wode aba besi na asemo opeso wo kan nti wode o pastor di asem ni ye pa ye breaking it down akire mo meba mo asantefo no a mo binum eka edi abonofo na atem se abonofo kasa ye be no mami kasa me nkira mo nim nyansa obie no ane yire ho nya no fe on say comment section class yes wo ye bunini but on say ontimi ngini huni ntino me ye weni but makache ne say we and the first time say etosu biema ebia wo hu ni saa biem nti mun tag na mun kan chene fe no Evangelist bright asese na bodu se wemi mun kan chire no say saa hypocrite ne nya atwem ne saa nyoma bi na ewo ne life mu ne saa nyoma bi ase waye ni tiriwu kwabo say ahuna tofe utiwu na aykwabo te saa ahuna tofe nyese medi watem de mum na saa ne tie your first time papa obaso a share video no na mama like ne ndoso menim sa ade asan samele wada but asante semu hia ye hwomu han ye hwomu din asante ye ade bia ye de to baabia na ye din ye nkasa but the moment I be some say chinchine twan wo ye da ye si ye nyaya
afei no mu pese mu tag ne say ye ne wo mu no omu di omu nya hwe ene de mesi me hye me ho so pa me nka asem bia entia no because the first time but me kire na de bi say ebra ye wo se bia bro opanyi kwasia no na akora nyansafo te baabi a ote baabi kwa din a wo hwe no di papa keka wo nsem ye wate keka wo nsem ye wentimi a meka asem bia mfa de na domafo ne de ya asantefo no wentimi a ma meka feso enti wo behwe na asem bia wo ka bia na wo de asante ne dikan ena apie firi nanim no sa de asante astati sa no mawi edi abonofo no atem say abonofo kasa ye be no mami kasa me nkyira mu mo nim nyansa obie no ane yire ho nya ne fe mo so abonofo no a mo di asantefo no atem so mo ya kromfo ana mo ye sei no obie no a na ne nje ne ba ho unya san kwase ade na mo ye no ya ye tu kwan acho ye ba Germany ha no me the whole world country bien no so amen ko oda utie so ko UK na ko Australia omo kasa na ye bibia ho Germany ya banyanfo se Hamburg fo e kasa enye omo de banyanfo so kasa nye Hamburg fo de yes Evangelist Bright no this is not the first time or can bibi etia asantefo but to the emfa ne say the first time I miss my peace woni yemfa ne sa say the first time ni na so on pese akora bi beka asem bi de etia na oba bontina on kan nsem yi na on kire nyansa mfanto na on kan okora ne say no say ni na ade na esitie ne fapem enie no nya isa wode ne nane na mafikyire no na o kan asem bi a ehu hia bogofo de but obia de ne de na mo asantefo no a mo di abonofo na atem na be mame kan sam jo o paso otwe donko ba fia yen kan ye ya asantefo no a o mu bi ne mo agimi on say wode atemdidie ne ma asantefo mo abusia enane ye decode na me decode mo message ne nko na adwenim mo kan kyerɛ ne sɛ won pɛ ne ho asɛm na won pɛ atemdidie bi ne aniamo ho kankan bi ana onfa ni tiri ho a ayɛ sakola ni nyina ntra baabi no nidi na omen na onyi asantesɛm mfiri na adwenim no ntra ne baabi what you say one turn the baby because ade na wo ye no yehu mane ye na adwene se na adwene so che obi o on atem di a wo di ye o ye hwe han na se spaki moto na aya na baba gina ha baba kase e na asantefo mu ade wo kura de me betena ha mi nkan wo dwan o me ho kura keka me ho hyehye me yo on se wo de wonsa a kire wasuntem anso odo nsa akire wasuntem na chese wudi atem no na we die eye kokobo na me dia brewo ebia uhu ni sa se me bad the second ayibim no na me ba bi twaba obi because we die me fan say first time wodi abonofo na atem na be mame kan sam jo o paso otwe donko ba fia yen kan ye ya santefo no a omu bi ne mo agimi a munim nyansa mo ya kwasiafo na mo nya adehye nanso mo di otumfo hwahwa mo a muni akonwa e wa hemfie no otumfo e twe na adehye e de omo aba na hemfie na mo nso mo di otumfo adehye atem sa mo ye be fo mo kasa se nwane nto omo kasa be no mo mfa mra manhia sit down and think we onim so abekanya nsasem papa ni nim so abekanya nsasem de akire eye social media so say na bodwe sefu wanyini nti onim nyansa
wasai kuta title bi ekuta ne se wo ye sofo into wo kanya nsasem but bright me ka asem bi a kire say ene wenye na tufo bo wenye na tufo bo pa ena wo sa hye nifrafo experts sa aka ho ena wo kire se dama unim nyansa chen ye nyina nti no wo kire mu se asantemewura epe enkoa ennonkofo amoma ba besom ompe enkoa o asante ne da ho opa bra besom opa nso amen memesom ko obi amfrɛ wa obusua ene Mmrantiehene ana motie ne ka no so wode warning checherenche pa ye den ema Evangelist bright ye hwe se warning na aba no obe responde anase on responde odi beye adwuma anase onfa nya adwuma ye hwe de bekwa kosie na mse de bekwa kosie bia nso no Skeleton Man TV ye de bebremu nti se we your first time wa ene obomodi a subscribe mia notification is so kreke all no send you video bia ye de betum no wonso sabeka no anya bia hwe me dasi bebre